hwihwima de bi akosrosro na ka se wie ni nyina ne ahyase hwe ye wa ahyase ne wa wie nye ni nyina beginning ni afa ye wa afa e na omega wase ase aya amonto mo bu no mani brade ye dodo aya amonto mo bu na de wi amaka mo meta me ka be free no achi maka papa ama ne saa mo awonti asa wa beta ake me no na me de Yesu moja aka wani mumusa Kyiri Abosom kwa akro fa hwehia Maame Nyarko mumusa no abro ne baye na ye Kyiri Abosom saa ena ni bre ene kwadan da ena ye Maame Nyarko no ko wale papa pani Maame Nyarko wampe papa ida Mema wakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV and ebusia wushe. Say we your first time abomodia subscribe. Me a notification ne so send your video bia ye di betum bia. Onso nsabe kan wenye bia hwe. Uhwe wia comment fa ho. Kire wadwen efa video no ho ebusia. Like ne share video no. Emo bia nso enye bi nhwe medase bebre abusia eye Sofo Kyiri Abosom one ne yire Maame Nyarko omo nsensem no ma Linda a obesi wo UK ono nso de nanu atomu bi abusia ode nanu atomu bi no kiremu a Maame Nyarko awawe a okoware Sofo Kyiri Abosom no osi eye greedy enti na ono Maame Nyarko no okoye den okoware Sofo Kyiri Abosom na okoware ni mpo no no onim se Sofo Kyiri Abosom waware deda no ono Maame Nyarko no otonyom ewo obi asore ana Sofo Kyiri Abosom ye den eba asore honom ana obehu so otonyom wo ho na otonyom a collection no ekoyie enunti na Sofo Kyiri Abosom obepe ono Maame Nyarko a Maame Nyarko so nimse Sofo Kyiri Abosom ayeden aware nenso oyeden one ne hihye nchenchen one ne hihye nchenchen saa akopem se Sofo Kyiri Abosom ejai ne yire ebe ware ono Maame Nyarko no se wo de o ma yede ye obi no yede bi ye wo a wo de wusu o kiremu a wo Maame Nyarko no kra ne ye komu a ubetumi ayeden aye Sofo Kyiri Abosom ne ba Ose Sofo Kyiri Abosom obetumi awo ono Maame Nyarko no enti na ware a ware Sofo Kyiri Abosom nyina no eye sikani bre ana oye den odi be ware Sofo Kyiri Abosom no wie ye no abusia ma Linda esan de afutuo eto ase odi afutuo ema asofo maamefo no odi afutuo ma asofo maamefo no o se wo Sofo Maame bia woni wukunu oyo Sofo be shas yese mo bobra no o se bia Sofo ni be ye bia no ma wani nkom pepa sem bia ma udin enkoso bi sa sorry dan ana mo besi a ma udin enkoso bi ejapade bia mo be ye bia o se ma udin enye den enkoso bi no no preachi a wonso wo ye o Maame Sofo sem no chese wo ne makuo ni hyiehie afutu a wodi tu omo no ni nyina ye den eka ho bi na ma asori ni tintim ma asori ni ye kese ma asori no ekoso nti so Sofo ni si wo no na preachi ana wo ji akra wonso ka ho bi ana wo boa no ama o ma ye den mu mienu nyina ma ji akra enti ekobasa mu ye japade bia wonso mawudi enkoso bi na se ni nyina akire no so Sofo yi obekase megtai wo a Sofo Maame unkokwa Sofo no bekase megya okọ oni hwe ma na mmom se wudin ewo nkrata asem no so bia abusua o se ubetumi dia kokot ako different na wonso ajapade no waje wo chefa abusua ma Linda efutu a ode ma Asofo Maame no abusua enu bi no na mumienko ni enkotie ma Linda nensemu a okaye no mumienko ni enkotie we aye kan Maame Nyarko Kyiri Abosom yiri ya yesi awalja ya ba mumienu mugu mu ho anu ase
Ebetumi abase kire wo Maame Nyarko na ato asole oto asole nwum asole bim. Ayesa na sofo bi nwum tuni ne wo. A wo to nwum asofo no je collection di bu amanfo. E na sofo ni invite Kyiri Abosom na asole nti Kyiri Abosom be ebehu wo no. Na Kyiri Abosom so wo yere nti obehu na agina ho kono fia tia sa abre no. Obi chede beto so na fia korokoro wa tia meboa. To ohun won ne kekra no. No akola die se no se atonyom. Ama madam fo sofo yenya sika die. Me ne betwempena na magina firi sofo nchem ensem. E na ne Kyiri Abosom sha asie. Na kuludu na Kyiri Abosom di ko jana yere pani no. No de be wale wo. Because any awo kasa wo wale Kyiri Abosom 13 years ni. Kyiri Abosom wo Maame Nyarko Kyiri Abosom betimi awo. Oya akoda. Kyiri Abosom onya abofra. Ene ne o ye katakun. Na Kyiri Abosom ji wo firi sofo na atonyo wo na sole num no. Kyiri Abosom ji wo wale o mama ne sofo ne nsunu mu ti se ehwim. Because a sofo no na ono so wo yere. Betena atonyo wo na sore. Nti no do pa nanum kakra se na ebe ye agya aya akonkro da son. Ti Kyiri Abosom ba ya odi Kyiri Abosom adi akine ne koye no. Sa mere na ase yenya wo na ya Maame Nyarko. Na Kyiri Abosom uhiri gina Maame Kyiri Abosom yire peni ne ko ho. Kyiri Abosom ko aseda, ko ada na Kyiri Abosom de wale o mebo Maame Nyarko. Nya sa na ade ne koye. Maame Nyarko. Nya sa na ade koye. We ya maka no kure on ba be ye me I know say attack be ba bet no kure so na me ka kire mo no Maame Nyarko no otonyum osofo bi asole e na Kyiri Abosom ko osofo na sole for invite to ko hu Maame Nyarko otonyum a yes se sika gu sofo ni mu no na Kyiri Abosom ani ko breye no de se akora e pese me yine fro madam fo nsuru mate sa amre na Kyiri Abosom so wo yira wona na ebobra na oja na yire no wale Maame Nyarko gina ho Kyiri Abosom betimi awo ameme finisika ni brenti akora keto onyini do bia so hwe de waye onyini Maame Nyarko onyini ye so hwe de waye hwihwa de bia kosorosoro na ka se wie ni nyina ne ahyase se ye wa ahyase ne wa wie nyini nyina bigini ni afa ye wa afa en omega wase ase aya amonto mo bu no mani brade ye dodo aya amonto mo bu na de wie amaka mmeta ake me be ka be firi no achi maka papa ma ne saa mo awonti asa abeta ake me no nam de Yesu moja aka wani mumusa Kyiri Abosom kwa kro fa so hia Maame Nyarko mumusa no abro ne baye na ye Kyiri Abosom saa ena ni bre ene kwadan da ena ye Maame Nyarko no ko wale papa pani Maame Nyarko wan pe papa ida eti wiase ni bre ni wiase afofo nyanti ene na wie ye no afa na asem na de mo meye me be hu de me so meye me mo mpa ho sofo bi ebe ware me Oma se fo chimi kono wara so fi no abe ware wo mate me dane ho no aye no foforo sofo bia oye oba ho so ma shase yi sofo ba bia no okunu be shase scratch ato asase ene okunu be sidan wo so aye asore na okunu be du bebe o ka so oja wo no me ka no crash o say fa ne cockroach asa na adon cockroach so be simi age asase ni bia ma no na asase no nkrata odin wo so bi ti sofo maame bia wabo sofo bia ne na sidan ato asase a mosi so dan no kre fadin to so bi sane e be yi a mujaye a odo kokko odo ne kokko ta obenya bia e da afrim so oja mo no ko adidin to so a oho be kiro sofo bi kura to mi hye ontro say wa koto ye makọ ha afri ewe ho asase de dia ha me enso sister na wato on kan kiro because of say oja wa wo ko free what I say because akro no na say bi obo asole ma na ode bo na odi si dan no wona ata na chi se krodom na na ebo kro no because sofo bi ho wo say bi wani munyam oba na odi wachi ni na nanim onyam na ya so wo fo na nso o mogire mu ho ofe o hey what I say sofo bi ho no ma say bi nanim kete no honya enika nti na yire odi na chi no ogina osin yes oba ni nti oba na agina wachi am otumi abo asole fo no say bi apo edi esi dan di esi wonum dia mo ba ni so ni mrankrata ni so bi what is so for ma aya mo nya sa wa na nya sa wo ja wa ho be kire what o ja wa wunya kamafo ye ya semo ya ho meti o are ho Ghana man ekura yesum nyame pa ne Ghana ekura de biatia solid dem from juade to fiade juade to kwasiada ne Ghana sukro Ghana na sabia po ahye kuro no masisi krombo ahye kuro no
Ya semo erade hu nipa mobo na ye kro Ghana ya ye mobo papa bi otoka ni mu otwi sa o se akufuado ya semo Ghana ma de ye mobo oyo oba na so anso ani e de kakra bitumi challenge so ya no premprem oya no premprem oba be ma gbalo no premprem so nya no premprem no ye no yesi wan kasa tirima yi bone wati ase esi sa ne ukunu ati asori oni mi nya na te ya na se dru ba bi no so kasa wale ni gu a be ma bi okro ti asem ase no oja ma ase fa no no akotef ba bi wo ba bi foforo se wo ho be ba bi so be pam no afa asori no se wo ho no ase gina puppet ni maka ho asem ya gus of maame ani mu ase are ho ma ye mobo sabi ye mobo abusua ana ma Linda wo dwagu honum no sa asofu maamefo no omutie no mu dia ye adwuma se nkebeboa o mo papa kebeboa bebre aha skeleton man TV me si de be tofom bia ye de bebro se won subscribe abomodia subscribe me dasi bebre